Ochami pata bontin tokwa buada. Ebe you what pen. I said yana me ba mabusa say why no can be ni kire wo say ochami pata bontin tokwa buada. Ebi mpo a ebetimi aka no kasa ko a. Se bi obetimi aka say ochami pata bontin tokwa. Ye no ti a eye kasa ko a. Na emum se betimi aye be ni de. E de se wo de be kan so ochami pata abontin tokwa buada. Yo afi yanhwe hwan chiame na ochiame nso na adwuma ne sen. Yega so ochiame a ochiame yo nipa okasama ohene bi ana odi kuru bi abusua panyi bi ana nipa kuo bi ana onipa bi odi na mane ekoto mpanimfo animu a osusu se ebia na asem na ohia se odi fo bi so one ye frɛ no ochiame na ochiame ni din ni sen ni din no ye ochi amene yega sa amene a adwene na wo nipa tirimu no de obroni ka ne brain no ebi mu ka ne home amen no ye brain no one your friend say ochi na nanum nim se obi a oye ochi amen no ye obi a onim die nyansa eba enipa kasa a oka otimi te wase ehunu se asem se ni se na efiri utirimu ba enti oji asem na no wasisi no enti unya mie wanu mpo nkasa ye no na nanum se ochi wa mene wanwe no utirimu no ochi onim die opese oka nyina tini ye friend se ochi amene na kasa wonfa so nti na ama ye ochiame na adenti na ochiame ye onipa kese ewo kurum oka atena kunwa ho efiri se ohene biara ochiame gina ne nsani fa kasa mani bia mamre kwan so no ohene ne yere ene ochiame no ochiame de ehia se abusua no aya de sibusua nim ana abusua ni ntini bi ewo kuru no mu no ene yi ni firi ebi age achiame hene nko ana ye wabusua ese yi achiame hin firi mu na achiame aka ne de se obrimpon bi ohin bi nam na okohia nipa bi na ohu nipa ne se onim nyansa otimi kasa yi a otimi fa ne chiame ne nti a ye ka se ohene ne yere ne chiame ne se ye koye chiame ho ade e wa mamre kwan so etie fa ne se ohene bi ehu asoreba na ohwe se ebi asoreba metimi akasa ma no yi a se okomaja fie ni mi na fie kobo mamane se sei enti opese obeye me ho ade amamre kwan so na ye gi bitira de se de awale oba pepepew e wa chiame num enti ne se ochiame eye ohene yere no edi sai nipa ye owa himfie wotumi no so okoto se nipa bi kuntokwa a anka omu ye dede no ade na omwa e ma sai dede na omu ye ne to ntwa nanso mpani se ochiame pata bontin tokwa obuada enti ochiame betwamu aku efiri se achiame die no akane no ye ntwe obi aka ene kura mgigi se ye ntwe obi aka na emu se asem bi ba himfie ne eka na asem no mu no sika ebepie mu no ya chama mpanimfo no nti wo chiame na